me di ho nkomo nia edi kan aye timamufo a omuni military training bia womitimi ko tontade military fontade hye ade tena bi na se anya to asata nkeke o wasakwa di bu enipa efa so abrantie ba akwa ye bia se dia police for ensa akano a chese ye de akopiem wo police station ye so onde do ye se mobile phone for o ma to mobile phone na ye ne target da bia so ya no pa na wahye ne soja tade na wahye ne mpaboa na ne ma bobɔ no se ne wo kɔ any shop to shop na wo bu nkrofo ebukata saa enti we na mobile phone de la ba kwa asem na me no kwa report se soja fo e muntie me munu soja ni ba ko de akwa on de fa so ya kase ya ne ji ho ane ye boa wotime ba ma mesika ma mobile phone ya ma ne kura de tia no asa ba na soja fo no kase mo ko kire woni pa ko ye ko fa no ta ko yi kura no ye kase awua no gina ho awua no gina ho je se wonim soja ho hwe no akoto oboni wa wuntade ase edibu nkrofo mibusa se ede ben na be ma wo ya sa de no sɛ me kanu sɛ ka fra Jimmy Samoa ente sɛ wo ye de yadan wahu sie wo hoyi kwinsta menya doctor yi na ko for doctor fo yi bi asha maso ni bi atumi kom na me sayare so onje prosinia ko se prosi fo atade e de yadan e dan sɛ uniform military uniform Ghana crown no ya pass mra a che sɛ wo yatimamuni a uni ho kwan po sɛ wo sa atade no na nka mpɛ wo de akwa ye nkrofo dwirimu ene keta asehye anya story we nko afi we nko ano mi hu sa stories we ma hu beye makobako beye aduonu enipa bia omonye asrafo efo so se ombeye asrafo na minim se so person yo srani a ye wo process a ye fa so ye srani wo ko to forms no wa fele na wo de ko ne de ko training ne ama watade ne ama station na wo se process for no mo numbers bi ne ade mo codes bi a o use tiase afre unu ape ye bo first code no gina ho second code no gina ho afam se ahua wata nanum tiase onima ade kukura on beso mo kakra ene se ya kire ni wei se okodi afiase a se be ka frache na okwasea panifo anim okwasea na agi udwan edan se wo ya brantie no wasiso enwuma bebre wa wiase no na se kura na pepam ya se over 450,000 jobs aya create aya penipa mo maye sa jobs no da bia me hu si ya create so me am se dan hu ba bia nenam ebia wo hwehwa wo behunu ebia ye wadwuma ni bi ye ntini ye nkɔhwehwɛ sa adwuma na ya kriti no adenti na nkɔ padwuma bi nye na apɛ sɛ wo ye prosini na apɛ sɛ wo ye sojani minu ya wutie me so aba otirimu pɔ sɛ wo ye sa de ni bi agyae cause obetima afa so ahwere wo nkwa abra wo mmerɛ enso ye wo ya mo sɛ sojafo etirimu ɔden ɛyɛ shi ɛyɛ time sɛ wo bɛkɔ training akɔ bresa na wo nam nsuom na wo soa niema na wa pass out sɛ no nya tade na hye na obi nso so ya no pa wakɔ ofos man ko yi soja tade na wo de nam na wo de esisi nkrofo atɔda bi nso obi wa bebusa no so me bra soja ni we atade me bra police ni we atade eti soja fo no so mo chefa wo mu ni sɛ mo ntade no ene mo mpaboa no nyama no asa wo hwɛ so yie asa wo hunu ba bia de begu ene sɛ wo jeja no saa de sɛ obi fa no di kodi bɔne bi a wo nso so wo ho ba kyere wo bi obako bi a kyere so nya ne potemo wo se ne brother yi soja na odi ntade ne begu woro na ono so afa tade na hye ana odi nam so nya ne market ne other places ana wodi sisi nkrofo saa de no wo ye bia na se wo ho po se obaye bia yi free wadwem anya adwem papa na asɛm oto so mienu no ɛyɛ kwabenya ensensem ɛyɛ me sɛ na wotwe mu a yesi mu a that was Tuesday and now holiday na that am demonstration at was it the Monday or the Tuesday Atamanra yewa ha yanka bia nhyem na eye omo dome kwabenya areas no mayira sa na se frɛ ho yeso ya no palo na tese omo sisi akwan ese omo kwan enye enti tese nya de omo maka akra atwam omo ehye ties na me bo anan akɔ ho se me kɔhwɛ akwan no a ɛwɔ hɔ no wedi ono abo adwasafo woni mpanimfo menye ho na mete de na mmom mikoye no me hu sɛ akwan ne de enye very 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 bad na me kra no enye na no a mekɔ ho na menim sɛ saa kwabenya areas no a develop saa full area o tese store so akɛse me community bi wɔ hɔ store so akɛse ne I never knew say how it's so developed. To be beside me, say, but be a developer do that stage. Acquire phones our honor. I am penny phone and now where now. Because I Ghana, Kwame, and your home corner Ghana. But South Dominica be young potem one dear. Before say, embrace so some penny for much money.
papa hwɛ baako a mene di nkɔmmɔ ɔyɛ tailor ni na ɔpam adeɛ wɔ kwan ne ho ɛna ɔde coat bi a wɔde yɛ sample ni bi ase hɔ na Krista coat no ayɛ kɔɔ mfuturo nko a abɔ no kasɛma meka no sɛ akoa yi baabi ɔti saa mfuturo yɛ ɛkɔ tadeɛ mu nyina so ɛkɔ ne mu o bibusa sɛ wɔpam ade no wɔ for how many years wɔsɛ for the past 11 years ɛna wɔte hɔ ɛna wɔtwe saa mfuturo nyina ɛkɔ ne mu on daily basis. What you say? And Crawford demo stores mu baby ayɛ kɔɔ. Before say new site be on say nyɛ kwakra no. I understandable, but this is not a new site. The place I visited yesterday wasn't a new site. Don't make kwabenya akwane wo hono nyɛ kwakra. One abo where with all due respect. The betima ya fa hu bia ye. That's the way I find get. Parliament nyina ma ko omo ofe no kra beka ho e say wo twi pons no say wo twi kwan no so sa amakwanya kwabenya fo a before so mani baje say na ya no pons no da so kama